Ɔdɔ mpatwa Ɛnyɛ ɛho anyɛ tan. Mebisa no question sɛ. Ɛnyɛ ɛho anyɛ tan nti ka memfa ho. Ah, Ɔba me deɛ ware. m'ani ahu. Ɛmfii Ɔne no. ne nnaayɛ a, adɛn nti na ɔkɔkaa Ɔne me sɛ mada. ne wɔfa mmom na ɛde sika no maa no? Na sɛ me mekɔka a, wobɛka sɛ memfa sika no nkɔ. Me nso so Obi a yɛn ho waware kyere yɛn. wokɔ wo ex wokɔgye sika hɔ yɛ dɛ. Ah, sister, Sister sɛ dɛn woanyɛ na adeɛ. woka yi? Woanyɛ ɔdɔ Adɛn mpatwa menkɔ fa ne kyɛ no nipa wate. bakɔ me ex hɔ akɔgye sika? Adɛn nti na woambɔ me amanneɛ? Me mu amanneɛ wei nso ɛyɛ news. News agye sɛ me broadcast ha ɛna mekɔ meyɛ saa Ayɛ kɔgye nɛ sika yɛ ɛyɛ me news. wo sister na no ketewa asɛ ɔfea mo. Ae. Mfii no wodi Wɔno. n'akyi deɛ Ɛno a na wobɛbu mede no no ama akum. wo die. Me pa kyɛw megya w'aduane Menu di. ama wo di. Megya w'aduane di. Wo yam kɔ menu Musuo ama wo aduane di. no megya adi. Mese Tiara. Musuo aduane megya adi. Ahokyerɛ deɛ nka mu yɛ nka ahokyerɛ wa ne wate w'aduane so. Ɛna ɛda kɔ tumi didi bɛyɛ nsia. Nti wohu sɛ Na meyɛ nka sɛ ahɔhoɔ. mekɔfa sika no wɔ he? Ee, w'ani na Wo se ewu. mekɔfa sika no wɔ W'ani he? na ewu. Me me didi sia. Wodidi Me me di. bɛyɛ nsia Ɛnyɛ sɛ ɛde. watumi aka deɛ a me so meka. Me so mefaa wo Wo so a mama wo ho ayɛ fɛ wo a nso. wo nni die hɛ mese wo sister. Adɛn? Me ne ne nna maa me ho ntɔ me. Ɛka Adɛn? nko a. Ah.